Ene nananom abrempɔn. Nananom Amoaman man. Nana agyenim boate a wodi kan. Ene ene wɔyɛ ne maame. Wɔwɔ Hene, wɔwɔ abrempɔn, wɔwɔ Kunini. Nana Efia Pokia Abebio. Amoaman hema wɔkra kɔ a frase no afei no braso. A ne ba nimpɔ. Amoaman Hene Nana agyenim boate. Wɔne ne nuanom baafo kentenkreche ɛna afei so wɔhene ba wɔ wusu kɔkɔ. Ɛne wɔhene ba hia hene. Ɛne ɛyɛ adwumakwaa bonkum, ɛyɛ adwumakwaa nifa fuku. Ɛne adwumakwaa bonkum ɛyɛ kambo mu yɛ ɛyɛ chidom no. Wɔn nyinara ɛne wɔn ani abere. Na ɛnɛ ɛnyɛ Amoaman hema a wɔnya ne baabi koro. Abrempɔn yi nko ɛna Amoaman hene ɛyɛ. Ɔne ne wɔfa Nana Owusu Afriye a wɔto so mmienu. Wɔn abrempɔn yi ɛna sɛbea so sɛbea nyaado. Yɛaka bɔ mu a ɛnɛ yɛbɛdi. Na ɛsan sa Alandu Media wɔfa yɛsom nananom. Yɛsom kɔtɔkɔ hene ntam. Baabi nananom wɔ bia yɛn nso so yɛwɔ hɔ bi. Ɛno nti ka yɛ ho. Ne yɛmfam no som. Ne mu adesuade nyinaa so yɛmfa nka mo. Se edru ɛyɛ abrempɔn yi mu sɛ ya. Na kyerɛ sɛ nipa koro no na kwankwadzie etwa toɔ. A woni ni edi no. Ɛsan sɛ na nwummerɛ so no. Amanneɛ bɛkɔ so ama yɛ puru na konwa asi hɔ. Ɛno nti no nananom hyɛ ɛyɛ fugu anaasɛ akotade ɛkyerɛ sɛ wɔn ani abrɛ sɛ korodom no. Na asa wɔn nsa ɛkyerɛ nso so bio sɛ nkɔmɔ te krabɔ nka nkɔmɔ ne ba mu wo bɛko ahye. Ɛno nti ne wo hwa na na agyenim boaten. Wɔne ne nuanom mu adwumakwaa nifa a wɔn ɛsa yɛ ɛyɛ ɛkoɔnafoɔ. Ɛne ɛkoɔna simprasare. Adehyɛ kronkron ɛne ne yɛbɛyɛ wɔn abrempɔn yi. Amamra ne amane yɛtwa to a yɛyɛ de yɛgya wɔhene a anaasɛ wɔhema a wakra kɔ no ɛkwan no. Ɛyɛ a na yɛ ni brɛ so papapapapa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti ɛyɛ kun mu sɛdeɛ yɛdi kan yɛ no. Ɛno nti wɔhyɛ akotade nti na yɛhu sɛ ɛyɛ Nana agyenim boaten. Na ni brɛ mu wɔn kasa. Wɔkyerɛ sɛ n'ani abrɛ. Na ne nuanom nso adegye na baababa. Ɔforo na pakan. Apakan foro no. Ɛno wɔde kokrotia. Na wodu krotia. Odu nkwantanan. Nkwantam yɛnsa ebia wobɛgyina atotuo.
oduru nkwantanan so a ɔbɛyɛ saa koro no a ɛsan sɛ nananom ne mpanyinfo wɔ gyidie sɛ obi kra kɔ a nkwantanan so ɛna ne ti dom nti sɛ ɔbɛsa ba bɛyɛ nsamanto a nkwantanan so ɛna ɔbɛtetɛ saa nso so na muduru nkwanta mmienu so ne nkwanta mmiɛnsa nso a ɔmoyɛ saara ɛsan sɛ onnim nkwanta kora sɛbi onua na wakra wɔkɔ ogyina so a wɔtetɛ anasɛ obi yi kura honhombɔne bi akɔgyina so a wɔtetɛ ɛno nti ne nyinaa nananom yɛ no ɛyɛ amammerɛ ne amma ɛyɛ amanneɛ ne bi no Wondru nsuo mu hɔ no ehu sɛ wosiye ebe obi hohoro n'anim ɔkyerɛ sɛ anamontuo mu ne yawdie ne nyinaa mu no nananom de asuo ennua ɛna kyekyere wɔn man ɛno nti sɛ obi kra kɔ a ohoro wo ho ɛte wo ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɔne biara ɛbɛkɔ akyi.
Na etu enson no nso kyerɛ animonyam hyɛ ɛne yawudi a ɔhene korɔ odie ɛno nti na tu enson no.
yeba Amoaman ne yeba Amoaman so a na se yensu Amoaman ho abakosem de enti edi Amoaman ba ye enne de ma Amoaman dan so a na eche se ya maha midin ede ma me fozia enne nyame ya adma me yenya ye papa ya bru ya kokore ne ba besua eho ade opanyini kofi apia enenne ye no na sinkonya ye ba besua de me ma na tena se ne ye fa besua ne ento amuso owo me mo atena se yo ya me de ene de ma hu se ye wani bremu nso nokore ene se mpanyi se yesu kura mpo a eja ahem wadama ye ka Amoaman ya eya de ne nya din Amoaman yo me ba wa kan sa na ya wo me dan so abakosem papa ne ka che mi enuanu mmenu ana kasakasa ba o montam o bisuanu na de ko ba ne se ebisuwa ka asem ni wiye no na ba ko ya fra na amoa na ba ko do nsu na amoa ne di bim ti amoa ne di bim pe ana mpanyin se amoa o man ni ana de nto Amoaman na za edi amoa man odi bi mu no ne ase ne amoa ne man eni but ne ya busua banya akona busua nti akona busua na ade himrante mienu sa omo enya asem to won ka no ewie ne se amoa edi nkunimu no na ema enya Amoaman nya se amoa sefo ene edi Amoaman yakunya na na insanity just menu o ma menu ni ma menu na ya busua ba ko de mom kasasa ne bae no e na me fon ni ma me ba no di bi o ma me ba ni na ya busua di odi bi ni ye ne ye kan ho bom e na me si wo Hene ohin panyiru ni ya fe me Kofi apia e na odi ade me anwo me abakosem na mpapa kan me te chari bebre ana wi na oba hima so ye fe na akosi adenche onso na oba hima Kofi apia no ba hima ti Kofi apia no wi ye no na wose esi wo Hene ana mpapa nso ye fe no kwa me ntwi na adenche ne ba ma o sister dia anti bi asiako ilu be di ade o de to abuso ni nyina ni ana o mji tumu ni ade mpapa kwa me ntwidi ade ti edi ni di ade no abakosomo ana me ma mo so ye fa ni ya afiri mpoma ana o me no wo me ti o wo me no minimo amra medini ya ti be enfie du ko du mi enu achi no ana mpapa ka che no se tete hono esi unim Kofi na mse papa da bi yako nkonya da mu aba bi nkonya gu a egu nsano ye beko na ya wabi si ho na ne ma bi gum te se enwa konkro fita nti na agum ne papa ko a na so to se boja obi o ko wuram bia ye fra boja unim abo akono na so kamia na papa ka jem se Kofi sadi efiriso ene besi eye nwa konkura na egu yawo ade chie mu no ya na ye fufu sa yawo clean esi dan ni sisia enu na sa konkura egu eye nwa konkura eye fita te se epum de ni ena mi bi begu ade aka gu ho nti yenko yimegu nkonya ben na mpapa kwa me ntwika beso ni nipa me de nachi wo kwa chini ekutame wo ba ekutame ena me ne bae te nyebe se mundu kono eduba kono no fa ya wakito wi ya besisa gunu yeri ko gu ahimfie yeri ko gu ahimfie no obo so mpa ade chi ya yesa ko na wo ho nti wo hye da kraplu ni tu emesu ba da mu ni nyina aso na se esum tosoa na se esum duwa na aso ko se jakokoro na no ma de chie mu no de e da fita ana aja
me papa e de gutu nsa ye ko ye ba amanfo be hwe America fo ba ha e be hwe nti o mba hwe no ade me gunu ya yawa kese na satam no aga mpanyinfo mesramo na ye bagimre ai keka no America fo be twitwa sa paso se de twitwa yawa no bi ade koi ena me no ko ha bo nsi twitwa bi afiri ana ja mpapa o ni hweka ye kwa himfie santi ahimfie ni eba na tumfo panyin no aha na papa ro to sumi dabi na okun awia na ohini panyin wu ya nsa no poku war bai na ni fi na prempe ono na papa ko ye kwa himfie ye ko ni dem ye nra himfie na prempe dem mo a papa de ntuma bonase na mabokora we de me wura dem ho no hini bia na ko ho ese Amoaman hini wa twimponponso pomponso ni ye panyin wa himfie tante hia himfie o hini bia bisa na oda ka kire timem papa na eko na eba na fofi antota kon yare ebe ye papa no so be ya o de se ta papa babia bi woni hu kon yare ebe se papa ko hu ye sa no yare sa ya ko ahimfie ba adechi anopa eya juara papa so yare ye am se de no to no kam me kam so cheche o wo be ja hwan so nya obi a ye be no ko ji ye ofia ana ya beti se papa kwa no ntwewu na ohene wada wa mienhwe eye yawa awo kase yes woni ai friends enwa konko egumu a wono papa esesade ko yi eya adesayem ena papa chemu se efiri soro baaye na ebaaye no so dwumadie be nhira ben ena beye de ma Amoaman satam na ade be siye no ne ofa ye fe no kofi apia ana no odi ade nti owu ye no na obahima na na akosi ade nchi ayo obahima papa maame kwa me ntwi maame ana wadi kwa me ntwi di ade ena na na akosi ade nchi obahima no kan ni nyina ho asem bakoso ntwere papa no ani nti ne ma yes start ya kan de ko nkunya danso nesa ya de ba yes ebeboa Amoaman ya ko ma apeja sana tie ndi babia Amoaman no ne on betwe manso babia frɛ ko de apeja nsase elida ho papa ne on twe manso nso odebem yo na enna anope ya ba ye ense eye wa ayi oba ana wunia yeso no wapakan mu no ene ye ni breda oko eye kotia ene obai sa onduru ye no oduru kotia no asu eda ho no ombo bi wo horo mo e ba cha asu no wadama ni din de se ya fa na ankransa na se wo ye subema ankransa oye bema na se wo ye bema wadama ensu no mo bo horo mo ho no ene ye ni breda a kire sen eno kire se o hini ensu na bo no ho ban no na se ne ye ni breda se ye enijida okoho eni breda nso ba o so okoho ne emwo bia ohia no o de boa no nti okọ no ko yi apaye ono obebu n'anim a esun bia na wona na n'anim a ebefiri o eni nti na mo ya saade na me pacho asuo dabe ni yenkum ankransa me pacho efiara ni yenkum aha efiara yenkum nko ya adwuma eba yenko sensuo aha na wo betumi atwam sa na ye hwa Amoaman ya se de ya wo kan no we say o papa breso no ne kwade eni apagya mo nyina etwen manso Amoaman ye hwa na tifi Amoaman ni kuro be ne bohye na afon so Amoaman ni kuro be ne bohye Amoaman ye ne acheaso
ene apagya kode apagya se aha ana adankwa me ana ba kode ya fro amia aha ewo echiro ha ene Amoaman tre ti Amoaman simfimfini Amoaman sa sini de ya de ama eso ndese je okasa apagya ene bare achia se ne amia ne de na je say Amoaman kuro ne tre etre pa ne apagya fo bo chie apagya de kode apagya de na se emu so ade sa wo hu so kanea ho ya bo emu wa ankasa sanete na ye hwe eye Amoaman kuro ya eye fibuwa san ene di akonya fibuwa ba ko anase mienu aname be miensa ba ko ni eyi oba hima film sisi na oba hima no a ni ka se ono ma papa di ale no e fe na akoso de nche ha nti papa maame nti owu ye no ana ni nua ba e fe na akoso pokua maame ya ni na maame ana akoso pokua no be di ade na na akoso free ono na free ne ye ono na fia abrimpo ya bu sanete nti oba ye no nam seme na nam ne papa nam no nti obefa me kan ho na sa we yo hene ba wo fa ma obaye na henkwa sanete na sa wo papa tetewo no na papa wo fa asia ono so na me ni asem ti ba bi obako bia na me ko na o tek ba nim ko tra ho mpo na man kan ntwene tete abawa fufi antwata ono so ka na odi ka baby to ka baby na dia mo ka se mami kan no ntwem na aje ni mboate abedi ade na aje ni mboate ni maame ne fie pokua no na fie pokua no wuye no ye na ye yani dati awi asa ye na ye na wuye no ne ebe ne ba de fie pokua de sekan nti na maame pokua be wu no ana ode ne ba pokua tena na aso ofira de die no sokura ade ne ba pokua tena aso nti wo wuye no ya na cheso ohima ho ene ye na ye na firi ho ene se ja fofia anto ata ono so akoi nti okọ ya na cheso ya ene da tiwe afei na ye be na yi ankasa ene yesi oba himba ina so oba hima ni fie no eye fibubu abako ena wo hene fie nso ye fibubu abako na fibubu abako ka homa ne ye miasa na so ye ofase fie tesa nyamam we bani omo fie ni we fie na fibubu na ema ne ye miensa sa na oba panyin no de na omo na die ne ma Amoaman edanso ewo Asante Ahene mu de ma edanso titin se opanyin bi ye fe na kwa mitua tete amsam papa kwa ne ho no na de ekoba ne se na kwa mitua no abrofo ba ya ne achichi nkofo ko abrochi manu no ena omde ne koye na oye bema oso ware enti omo hwe no ha de ba Ghana ha ana okutatu nti soja fo wo Ghana hina ono no hwe won so nti de akwa mpia ya ni se ofatuo Amoaman ha ohine wo ha no me abodwa so ohine modwa no ne wo de aban tuo ba ba kire ho no de tuo na ba ori tuo ba I to say double ba mema de omunim double no ubumu a se ya ewo ho wa yeri ya na kabom ha enti odi tuo no mana na no obum to de ama ekutanse na dada na obe ha kekre na ekasi no a wo say hey nana wo say abentu ebede na ebebue na kwa mpia bama wo hine na ye biara ontimi
ya tro ni ato ni eko ofuro ne ka no abue ni omko no akọ achia the same wakọ ababiara na okukoye no echiri no enye nsempini eka na tese omuntu ni dinu the whole Ghana ni dinu na se no ya Amoaman so de hye Amoaman de hye intina se enano a eye kotoko hene kro bia refia sante kotoko hene na o ka won a o eye o mo ya sante fon so mo ya sante tamfo no no ka ho asem wo ka se kwa metuampo ene abrofompo entimi amehu sikadwamfa na abade ene de e ka no na e kire se de kotoko hene ya wona na chekire na sante onna se sei wo to so na ne sesu bi no eni ho sa nensema ya wo kan nyina ya de esi nnura no wo ma ye nso so yesua ne nne eni nti ne nne ye de kwa metua ho enkomo sa na tie eni nti ono obeye so obeye na ono ebeye ade oya santini pia na ono sante nara kwa ntia no na se no oboa ma abrofo ni mum ensa ka de eni kwansa nkomo nsa ka wasante mom na chese opese santiman no yehunu bibi atise na akoye tise asisie na offense sie kwan so se bua kwan so no de abrofo no nti obo no abrofo de so mo sika cha e bibia eni nti wo enya basa okoba obetua sika bia ma no waji no de ko obekọ enya sem keto na mekan nti breben no ne abrofo no koye ba ko a nanka sebie so sebie nyado asante kasiye no nanka wo pesenka abrofo no ebowura mu eni nti na mekan che se na pesremika se titio ne yaka bibi se bajimbre obi nipa mako ne nemu ma nti bibi ba yetimi kase emura ya menem betna hai sada ne ye wo akore so mo nemu ma no ma refe no mo nti satam no de na koso na ye na ajima prempe emra no ni sante hini o tiso no hini bia ni Ghana ha o 2 point so no nti de obeka no obi nka bi ena ono so free baby a wona ko sante yo na ajima prempe ho de obehu bia no awako de tuemi ko akokire no napen na de ontimi ka boni nkire no dina na na nimbirbi a kosu bia anti sata ma ye ka ya bajimbre no na abrofo no bachichire Ghana for an African we be ahman so ya senetwe yakono that time no na sata mi happen na asem no esiye internet say ye ka eya Amoaman abakosem no eya akwa metua oye montam kese ana papa bi papa ye me papa na no papa kwa nji oye bishie wa na so na oye de brantie papa ana na wasabo papa se bi wa so ye ne mani ko so ye de ne ko abrochi mani ntinu okoda na ndoni na sa Amoaman de eye akwana fo no nimdie de efiri tete papa na wadama mi yenhwe ebra ne to ho da wa na se yehu na chi no ekwan ben so na asante ede sebi kwametua faso say de okay enya dia obi hu no to say owiya obi anabi so oye bibi dabi asem bia nsi na na ajima pempe ejina na chi ani ekoso nyina de hu ni se sojafo etuo na hu bi da no de abekire hemfu nyina eni kwa ye manamo e bona ba so ya de nti boni bi anti na yare na bo no no entinye je se ye ka asante a Amoaman e ka ho bi papa Amoaman di wona na ahimfie asante hi ahimfie ene ehwe so a eye ba for kantenkechi ofiri ha sanetie ena eye asambo ni so ofiri ha sanetie na ba for kantenkechi ne maame anasa ne papa ne fira Amoaman ono ne maame ne fira Amoaman ne sa Amoaman de atete
eye dodo na na se busia dodo na e wa hanom na Amoaman kwami tua e won sensem a sese ye wura ka ho asem a ene ya bepe ho adesua yi won anu omunnim ho asem na ene ye wura ka ho asem a ye nyina ye ha kopepe bi esi ye tie anam so amnya ba wo hoi ye kasa bone tofamu a kwami tua na se na ne osetie na futu ode wo mamamfo a omo so e ka asem no so e kwan sonko so no so on so be kirem se de metimi aka say no ye no monyanfo e kokudufo no onyansa jasa niam o nyina no odi nyansa kwan ana de faaso enwie no bone no okoduru sante hina ni mpi sante hina je no tum bone bi wono ho a ka sante hina mpene nka no ho bedadi ama himfo nyina ha nti wa ye bone bi sabe bamu ana befa no na ekobasa nti wa ye bone bi ankyere obi na ohene wada ma ye hwe ohene ba ye hwe eye esu ya ene ye komu ya ene nkwani esu a etwa Amoaman ho ahia na se sutene wa hadoso yo medawasi ensu ba ko da ha ono ne kowe etiri ankasa a okutakure e fena esu akoko sa ye batai sa obi akora bia ni wako abrechi na okohio awa num nsu bi da ode firi kurom ha nsu ni yannom firi tete na nanum mreso a papa wo me betunde obi amana pan so a bokiti so a ono okosa e wo kire ha yara nti asu akọ de o nsu bia Amoaman maame no ne papa no ina ba kun so da ha e fra na subi no anu ne ya dam no ti dam no ha ya o e ben ya ya dam na wo barakase e wo ha ya ne kase wo ya anu enso na kan ya ho na dam no ne nim se eye mwabe ana ya wabe ne ayi eye subi ne kodomo wabe ne se so kase ne me enu te ankransa siako omo nyina bo subi mu na subi ne ya koma onwabe saiti ene mo hade so kase ne twam ho hia sa ene mo ye nhira o papa bi na wa siako de mama ni babia wa o kasa no wan kasa ye ka asembu a bibi ba ye no ya wo ndem la no ya makora nsu na siako ne de mama yo titiam ya wo papa no ma be peminde nti nso ni de o ba hima o do so makure na na bompa ya o ba bia o yi apaye kwaside bia ye ko na na ko yi apaye o sa ye ba ye hu sa ahemfie no enhwe ni mo no ye hu se dua bi se hon ma ensen edisu agoro mo dua no eye dua benya so na denti na ensen so ene edisu agoro mo so se dua no ko bia sabe nyame ahira no ana tumi bi wo kurom no se dua no bi ho so dua ne friend sen le dinu mumna ni wafika ne mum ko bia nyame ahira ko ni na tumi bi wo no se dua no na kiti ti sabanchi e hona adinu ebesiye hona yawa ni besiye no enutinu ena nana ma ya to dan a ya woni si mo de hona ye gina ye na tamo mpapa wo no na bia ba ko si e dan ni ti e hona na nchi no ndi ebudu ya no firi ho no ena nchi ntuye na bia no yakito sei ade be chi na nchi mo na nkora tutu abo no omoko ni aba o afem de da ebre ne body so akirechi bia no cause no msamba za engine so so mu okuru mfimfin so ya ne yinhira sana mekire no se kura nyame ahira ana tumi bi okuru num no bia robi o na se ye beda se pa na se enye oba bi etimi fa ho ana enchire hwe utimi fa ho bre bia wo pe bia ne
empe nam saade ne si aseɛ no ɔbaa yɛ bra umfa ho dabi Imam so wunnim we yɛ hɔhɔ na wo ba dia no wo twema mo asɛm bia ni hɔ imam munim dia watom yo ene yɛbɛda ase pa ene enim kyerɛ mu ni adesua wo dia maye nananom nkoso mo ho ban nananom nkoso nso enye wo kɛse me anso takwa ɛna me wo adwuma me wo takwa aboso ya fra ba bi se kako ase saa on me dua bi na we nso bi wo saa na ya fra kako ase na me yire e de comfort apia na me ba na na pokura ma me ya wi na me de ne to no na me wo me ba afiata ne kuru Dauda na pokura no so de ne kuru de kofi aha tini chaum biya bebre so mo hwe ha dia o makokura na woni me kasara yo ye beda so be da sipi mon ko sam so mon kura ye wo Hene ba maye ese ye nyina ye gya no enyo mo nko a ye nso ya ba be ka ho ese wo man ya doso ye da se pa so me da mase na mi shira mo me da mase enne mo nya mo ahye me no amen ye da se so me mayira hu a mo nyina be hu ye se nyina be hu mo hu wa che nyina be fro o classmate nyina mo nyina be fro me da se enne ye ne Hene ba Kofi apia ene ye ne no esua Amoaman ho abakosem ene de sese ehufa amea aya Amoaman ho no ene ye di sankomo ne nyina me gidi ye se wani age ho kai so be subscribe to channel no na adesua esinse no ye mfa me so mo me di e de maame fuzo twedem po Nyankopon ya adoma ye be hia na won etutu kobene no a na won de ntwoma afa won ho ekire se ba ma owu ya asase ya mponiamo edi won nawu afọ modofo prekope ekro enu nti na ya won de ntwoma afa won ho kire won ani brabre no na won wie nso a won asade nyenya abo nko mu ekire se eni bre abba na ya na mpempi no nso so no de yenimu ne atante gidie ne kire se samantoa ewo honom so wodi hwie bi to eni premu na sawre ho ne ye kese a ye wogidie bi se nipa bi a sebi won pa abusua ne ye ne temi efa kwan bi so ye niema bi a ema onua na wo kra kon ono so ebe fa nipa ne mu bi ko ena afi so won tie yipa so no mpanyin se dodo ni sado so takrache ote won ni boni bi ebe hwe no enchi ahodo nyina won ye chia won sere ahodo nya won ye sere kire won sanzo so ena ni boni nyina won so ne ye hwe won enu nti na nananom ye se
sɛ obi de hyeɛ tɔ asa sɛ bi wɔyɛ na dɔte yie ne na brempo yie ɛyɛ anabammɔ no ɛyɛ na ehu hia yie paa ɛno nti wɔn de to wɔn kɔn mu yɛ kyerɛ wɔn ani brabre na afei nso asa nso abɔ wɔn ho ɛban.
de euro tun for ko so asante wo kasa chewu ni ewura se na kakra ni anu obusua nu fokufo nyala ma ewura so te prekope se wa wo maame anu wo fa wo mfiri mu no afi na wo betu yie ebu na eso amane kwa so ewura se ma ya amane ese ne fata fansho ni monyam asa wo so mpa no ahoblase enti ewura se ma ya amane fama ti ewura ma ya ba ya wati cha pentum yenu nana ne fama ne fatu akunya kese ase fe kasa fe fe jana na mokwan ewura se said you wa wonim no ewura de omonsa amane na woye amane kwa so ti ewura ma me ba ya wo so to ayi wo mpregua pemiensa nanam ne ajamfo amonsa hu so fama no ye besi bia na ewura se na so nte ade na na de ewura wo ka cho no ewura no asi betawase Hene wadawroma enchepi na unu fokufuo mama na akwadu ya domasote sa wo maame enu wofa wo mukwa ya krachi ene na uchi aye esari ye na nasemu nkwai ya sante amamna se na mufama na amoma hene na mosum panti na na maame baya na na de wa wunim sa sante amamna no ye me wura wadawroma wa wunim etina na se ni bro ni nsa pantu na na je na edra nyimra na nswale a wo de atwa safie afa na na se ni ameka ye wa wunim wadawroma sa na na de asante amamre no ye nti na na se wo to ayiwam prejan pimienu na kwadu ya dom se sa wo tena se na na tena so ubuka na na se wadawroma de besie bia no bra menhia ahimfie na fa beto na ni wadawroma na nanom na sa de na akwadu ya dom wakasa kire mu medamasi be
Asante ebibia eya amanie sabi enante kwa amanie wo yedidie mu eya amanie sanso so ana se yewu obi a amanie wo obi krako nso a eho amanie no so asante mfiti prekope enyi bibi ebra amamre ne amanie bia enka ho yede ye wo hose yesuma santamai yesum kotoko hene ene yesum Ghana so enunti sede be ya yira yenchi na da ne da ye be hunu bebia ye okuru ntem Alandu Media ye wo ha sede ye betete media ne maame Fauzia se wani je ho a duma da ye de be som mo a kai so be subscribe wa share ama foforo so enya bia hwe twede mpo nyankopon gozo anya okese so wa ye no sa amaye ye be se shi